ahemfo nwoma etosumienu ti aduonu. Nanu no Hezekiah yare owuyade na Amos ba odifo Yesaya ba ne nchen beka kire no se Awurade sienie hye ofie nsamanse na worebewu na worenya nkwa. Eno odane nani kire ofasuo na obo Awurade mpaye se Ao Awurade kai se de mananti wanim nokore ni akoma eyepem na mayo de eye wo wani so. Na Hezekiah su esukese na Yesia inya mfiri abenwa anu mu no Awurade asem ba ne nchen se Sane koka kire Hezekiah me man so hwefo no se Awurade wagya David Nyankopɔn siini mate wo mpaibo mehunu wo nisuo hwe me na meresa wo yade da etoso miensa na wo befro akọ Awurade fie na me de mfrinhia dunum beto wo naso na magye wo ni kuro yi afiri Asiria ahensem na mabokuro yi ho ban miara ne makoa David nti. Na Yesaya se Momfa brodoma eto amra na wade ba betare ekuro no so na wonya nkwa. Na Hezekiah ka kire Yesaya se Edia ni senkyerene se Awurade besa me yade na da etoso miensa no mekọ Awurade fie. Na Yesaya se yenya wo Awurade nsam senkyerene se Awurade beye ade a waka no sunsum no nkọ anim ntwede du ana se ensane nachi ntwede du. Na Hezekiah se Eye harema sunsun se esane ntwede du dabi na ma sunsun no insane nachi ntwede du. Eno odifo Yesaya frɛ Awurade no ma sunsun no sane nachi ntwede du. Ahas owia donso ntwede a esane dada no so. Ebre no mu no Baba hene Baradan ba Merodak Baradan sumama wade nwoma ne ayeyede bra Hezekiah efrisa ote se Hezekiah yare na Hezekiah tie won wo kire won akorade dan nyina dwetɛ ne sika ne nuhwam ne enwopa ne nakode dan nyina ne de ohunu na akorade mu nyina biribiara ni ne fie ne de odisuo nyina mu a Hezekiah amfa nkyere won. Eno odifo Yesaya ba ohene Hezekiah nchen beka kire no se nipa yi sisan na ahi na wofiri ba wo nchen yi. Na Hezekiah se Ofiri achirichiri asase bi so na ebae ofiri Babel. Na okan se ade na wahunu wo fie. Na Hezekiah bua se de wo me fie nyina wahunu bibiara ni makorade mu a manfa mankyere won. Na Yesaya ka kire Hezekiah se tie Awurade asem hwe nebere ba wo besoa de wo fie nyina ne de wajanom akora de abesi neyi akọ Babel biribiara renka Awurade na ose na wo ma wo befre wo mu a wo ba wo won no mu binom wo befa won na wakoye Babel hene aban mu apiafo. Ena Hezekiah ka kire Yesaya se Awurade asem a waka no eye na okan se enye se asumdwe no nokware na ebetena menamu. Na Hezekiah ho nsem kae ne mani ni nyina ne se de oyo otare ne suka na wode nsuo no ba akuro no mu no wantwere no Yuda ahemfo bresosam nwoma no mu. Na Hezekiah ne n'agyanom kodai na ne ba Manase bedi nade.